Genesis tidunai. Na sinia hene Amrafel, Elasa hene Ariok, Elam hene Kedolama, ne amanaman hene Tidial breso. Wane Sodom hene Bera, ne Gomora hene Bisa, Adma hene Sinab, ne Sebuyum hene Semaba, ne Bela ene Sowa hene Diakon. Yenum nyina behyia sidim bonhwamu. Eno ne enkyene pono. Mfrinhyia dumienu na wosom Kedolama. Na afia etoso dumiensa no wote etua. Na afia etoso dunan no Kedolama ne ahemfo a okeka ne ho no bekum Rafam wo Asterot Karnaim, ne Susifo wo Ham, ne Emifo wo Kiriatim mpapreso, ne Horifo wo won bepo Seaso de kosi El Parania ewo esreso no. Na wasane ba En Mispat ene Kades, na waka Amalekfo asase nyina ne Amorifo nso a wote Haseson Tamanugui. Na Sodom hene ne Gomora hene ne Adma hene, ne Seboyem hene ne Bela ene Sowa hene Fribai. Na wane Elam hene Kedolama ne amanaman hene Tidial, ne Sinia hene Amrafel, ne Elasa hene Ariok, de bebo eni wo Sidim bonhwamu. Ahemfo baana ne a oreko atia baanum. Na Sidim bonhwamu ye amma amenara nko. Na waka Sodom ne Gomora ahemfo gui. Na wototo wo ho. Na wana aka no dwane ka obeposo. Na wofa Sodom ne Gomora no manyina ne wonnua ne nyina de sim koi. Na wofa Abram nuaba Lot a ote Sodom ne na hode koi. Na odwanefo bi beka kire Hebrini Abram a ote Amorini Mamre. Eskol ne Ane ni nua pomu. Onso na one Abram wo apam. Na Abram te se wafa ni nua domum no. Wode ne mamarima wawo won woni fie ahasa dunwotwetu osa ti won kodru Dan. Na one ne nko ache won humu ba won so anajo. Na obobo won. Na ota won kodru Hoba eda Damasco benkum no. Na ode noma no nyina ne nua Lot. Ne noma ne ma no nso ne nkrofo no sane bai. Na osane free Kedolama ne ahemfo a ekeka ne ho no kum no reba no. Sodom hene free kosia no osawe bonhwa a ene ohene bonhwa no mu. Na Salem hene Melchizedek de pano ne bobisa bre no. Na oye osorosoro Nyankopon sofo. Na ohyira no se osorosoro Nyankopon a oye osoro ne asase ruwa no nhyira nka Abram. Na nhyira ne osorosoro Nyankopon a ode watamfo ahye wonsa. Na Abram maano no ma no nyina mu ntutuso dudu. Na Sodom hene ka kire Abram se fanipa no mami ne fa hodie no. Na Abram ka kire Sodom hene no se me mami nsaso me kire Awurade osorosoro Nyankopon a yo osoro ne asase wura no se efiri asawa so de kosi mpaboa homa so mere mfa biribiara eye wo de na wanka se me na mama Abram anya ne ho gidie mrantie no adie no nko ni marima a wone me koe no ane esko ne mamre chefa won na ma won fa won chefa